na eyeda wiase nyina yesi hono na yede bo emaya wode won ho agi abefo ntenten fidie ho nimde ho ensem yebo ho dawro na ewura maya no etiri na mpanimfo ye nhwehwemu a wode abetu dwase aduru se yeba be kan o my Ghana nipa dodo ewo mu afempino ne aduonu baako ni mu no bosomi miensa kopem sa abre no emaya wo mumfie no firi emfie nsia kopem edunson enya de se wonom ede eye abefo ntenten fidie ebi edi dwuma na obubu ha mu nchemu aduasanson akiripɔ enwotwe eno nti na Ghana mpanimfo akunu se ho akohia se eba ho dawro na maya ne hu mfasode ye wa abefo ntenten fidie ho nimde ho. Ghana Statistical Service akontabu a wode abetu dwa no wo kyerese emaye abese opepe baako empem ahanum ene aduonum enum 1,055,305 en wedin fie ensia de kodun so a enkosi bra na womo ebusa akontai wonfa ICT efidie bia eni dwumada ye kyerese emaya ohamu chichemu aduasa enso akiripo enwotwe ena bosome miensa ansana census night ebedru so no wonko ICT efidie bia hoda ye oforiso bosome nim de kosi ayehumu bosome nim wa fempenu ne aduonu baako mu mantem enumu ena kontaboi ekoso savana yohamu chichemu adusensia akiripo baako etifidu apuye eye ohamu chichemu adusia baako akiripo 9 etifidu mantemu yohamu chichemu adusia otimantemu yohamu chichemu aduonum enum akiripo nkono etifidu atoye mantemu ye ohamu chichemu aduonum yensa akiripo enum awode toto ohaho anechese emu emaya afa ena ICT wonfa won ho hye ne dwumadie mu wasabre no sanso ena akomanfo afiefie mu a emaya wasusuku kro empem oha ene edusunum oha nwotwe ene edukuno enwotwe 175,898 ya womo adimfie enai de kodunso ene tifie a womo eni afidi a wobetimi ediasua ICT savana mantemu ayohamu chemudunso akiriponso na eno ene ye de doso pa ewo mantema hoduo no emu a etifido apo ye mantemu edi achiwe yohamu chemudu baako akiriponsia sanso ena etifido atoye eyohamu chemunkro akiripo enso na nhwehwemu no mane de se emaya opepemu abupen enan ena ewo fie a otimi esua ICT ewo wanfiefie mu ye kyerese emaya ohamu chemu aduanan enan akiripo miensa ena edi mfie nsia de kodunso a bosome miensa ntem ewo afempinu ne aduonu baako mu no wansua ICT na emu fanso ena mantem dunsia yi oni internet ewo mensinimu a wontimi kwa abefo 10 times wo sanso ena wo bosome miensa ntem yi emaya ohamu chichemu aduwotwenum akiripo enkono 85.9% ena enko suku a womo nim ICT ho hwe ya wode toto womo ekosuku ho a eno so yohamu chichemu aduasanan akiripo hwe Isenti enakoye International Girls in ICT Day no Ghana Statistical Service ayesa akontai edebetudwa ama asoye hye omanyi inkita hodie ene abafu dwumadie so ohunu ba wi akontabuo na kwakodru ene de wose wo mo eye sebeyi a asenti eda so ye digital skills for life no watimi edru sa abotaye no ehu